Ojibia TV. Ubeje wo ho. Na wabe. Elijah. Na wa. Yara say. Elijah. Yara say. Elijah. Yara say. Na wabe. Elijah, na wabe. Oh Elijah, Rabbi Ashisha man not a prayer. Saying and deputy. And as a Casanka, I was so young, was what to say about a man with that. About a man that why I was so like. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo no de nkyerɛkyerɛ mayɛ no ɔsenase kɛse nka abosoyi ne Nyankopɔn sɛ wasoma tumi kɛse aba ɔman mu sɛ ɔmmɛdane ɔman no na ɔnyɛ ne nyameso mman. San ne humɔborɔ kɛse ɔwɔ ma ɔman no nti na wabɛbu ne titi bɔhyɛ anaasɛ wama ne titi bɔhyɛ no aba mu. Abɔsoro akokɔ nsen na ne no kɔ asi pii agya ade nyinaa ne fimpo. Amen. Hallelujah. Kroko ni Nyame Somafo ase akoso ni Nyankopɔn ɔtene na ne lokwa recipe. Ja owo ni nyina no ma emra bi se na wasɛmte. Amen. Hallelujah. Abada aye ya masomi a na kyerɛ 24. Denemo ina Israel pɔkɔ Misri. Ɔyɛ Assyria ho ɔtea ibasa. Aye nhyira wɔ asase finfin osɛde. Dɔm erase ehyira wɔn. The Ishreka Meman Misri, Namisano Ejuma Assyria, the major person Israel. Ome Basan Israel, Misri, no Assyria. Now come Zima, only Arabia. Abi Assyria, Akanapo, Adabi, Ogu, Assassin, open Ghana. Let them see Akupons from Moses, or the Somban, Omabad, or the bird Israel. Until Oswapon Muhammad. I never share African or the Soman or the woman or the Baka. The memory, I think Yakupano ever gonna have. What's in the Baba? I think Yakupano ever man. Let them see. If you are more or my one Cassa Eka Aputan. After that, I see you. Let me Yakupano more. Aksan. Krokoni Nyame Somafo nkyerɛkyerɛ no de mayɛ no ɔkyerɛ nse tino de kaka no abosoyi ne Nyankopɔn soma wɔ no tumi kɛse sɛ ɔmbɛdan. Na sɛ no kɔso so nya ba ɔbɛgye mo kwan akɔ yɛre. Sɛ ɔka na ɔbɛgye mo kwan akɔ no kɔ yɛre ba. Ɛna ɔkyerɛ nsam na afase dada bi hɔ ɔyɛ no kwa. Aba wɔkyerɛ. Na ɔnkasa na kasa no ho akasa. Ebibiara ɔbɛte na ɔbɛka. Osada ɔde nhyɛ no ho nka bibiara gyera ɔte nsa na waka. Na sa ɔreba so ɔbɛkyerɛ. Sɛ ɔka na ɔreba so ɔbɛkyerɛ ma. Mama si bi dai ni.
Sakra mwana baso bache ngacharo asam onye ho a ye bibele yim ba aka so bi bako abia damnos asa mwana baso obachiro achiro oya so ho da mesu ya me mo hwe Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ni kyerɛkyerɛ na ɔtɔ so a ɔde maye no na ɔka kyerɛ sɛ deɛ wɔka no yɛnyɛ aso yie ne yɛtie ne yie ma ɔkenkafo no kenkan sɛm bi de maayɛ ɔdwon no ɔkyerɛ yɛn sɛ saa asɛm yi na wɔ hɔ nanso ne yɛnim Yesu de ka nsɛm yi sɛ ɔwɔ nneɛma bebree ɛka kyerɛ dɔm a ɔbɛto wɔ mo no nanso ɔmo antumi ngye ne nyinaa saa bere na ɔne ɔmo kasa no na mmom nokware sunsum bi bɛba sɛ nokware sunsum ne ba ɔno na ɔbɛba bɛgya ɔmo kwan akɔ nokware nyinaa mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Yesu na ɛkyerɛ sɛ nsɛm wei wɔ hɔ bebree Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛdeɛ Yesu kaeɛ ne kyerɛ sɛ nsɛm yi nyinaa wɔ hɔ nsɛm no dɔɔso nanso wɔntumi nka ne nyinaa na nokware sunsum ne ba na wabɛka ɔbɛba bɛgya yɛ kwan akɔ nokware nyinaa mu ɔtoa so ɛna ɔka sɛ na deɛ ɛwɔ hɔ na ɔbɛka kyerɛ ne deɛ ɛmma yɛn nso na ɔbɛka kyerɛ yɛn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔka sɛ deɛ ɛmma yɛn na ɔbɛka na kyerɛ sɛ nsɛm ne bi wɔ hɔ a yɛntee ne da yɛhu ne da ɛno na ɔba bɛda n'adi de akyerɛ yɛn enti na nsɛm a ɔde ma yɛn no ebi wɔ hɔ a yɛte ne yɛasom a na yɛ asɛm foforɔ de ama yɛn asɔgye ka ho amen wɔn yɛn sɛ nsɛm ne bi da abɛbɛka wɔn sɛ yɛ paapa nkurɔfo a wɔyɛ apopofo a wɔbɛn wɔbɔ ho ahomatum wɔn ho ahyɛ ɔso no mu na asomfo nso abɔ hɔ mo ase da wɔyɛ ase abɔfo Nyankopɔn rabi ɔda asomdwe na ɔde bɔ ne bibira ɔbɔ yi asomdwe ofi ɔda kasa no mu no kɔi na ɔno na ɔde bɔ ɔso nsɛmdo aduasa awɔtwe brother bo asase ana wa ba so dwe abɔ e ba ne ti abɔ nsɛm si ɔdɔ nsɛm ne gyan ɔde hyɛ asase no mu eyi ti wa ba asodwe abɔ no mo ɔkwan a odwere ba asodwe ba wiase da ɔde na akasa no sum no baba no sum ba asase do na ma so no ɔpɛ asodwe sum ezin bi de sen bi da ɔhu yansa na wa kɔ da mo sum no mo nanso oya asodwe ne bi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ntie nkyerɛkyerɛ yi na ɛbɛboa yɛn a yɛyɛ ahɔhoɔ afei ne aba ha foforɔ a yɛtie no ɛbɛboa yɛn ma yɛde ehu awura ɔsom no mu na afei yɛn nso a yɛwɔ ɔsom no dedada no ɛbɛboa yɛn ma yɛn nso aboa yɛn ma yɛgyidie apagya ɛwɔ ɔsom no mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ abɔsɔre ne Nyankopɔn a ɔbɔ nneɛma nyinaa no bra ɔbɔ soro de sensɛn hɔ maako 38 no so ɔbɔ saa ɔsoro no ɔde asomdwe na bɔɔyɛ nanso bra ɔba bɛbɔ asase ne deɛ wɔmfa asomdwe amfa mmo asase no efisɛ ne nkyɛn wɔmfa asomdwe ammo asase ne sɛ bɔnsam gya ɔde hyɛ asase ne mu nti wɔmfa asomdwe ammo asase na kwan a ɔfa so ɔde asomdwe ɛba asase ne so ne sɛ ɔde ne sum asane asase ne so ɔsum a ne din ne asomdwe sum ɛno na ɔde asane asase ne so sɛ na bia deɛ ɔde ne ho ba bɛrɛ ɔsum ne mu bia no ɔno ɛna asomdwe yi ɛbɛyɛ ne bia asomdwe sum no ɔno na gye de krosi wɔ mu dɛ nyimpa bi ma ɔbɛgye de Nyankopɔn yɛko na afei wagye n'asoma konya so edi na Nyankopɔn na ɔso hɔ gye de ne There's a piece it will give you not a association. Now, association woman, it's a bit of crowd, what do you know? A woman, it's maybe. You know, a woman. My young quarter, Revelation 7:11. Revelation chapter 7, verse number 11. Now, apart from me, now, a child, I'm gonna get a phone issue. Na was when I put to film, sir, Irazi. Remember our association, couldn't matter to also what we were to film. So, yeah, Papa. Also, Dominion, Abega, also, uttered again. Zephaniah chapter 3, verse number 9.
Ono na mepadan anokonkron machre aman no. Ama woni nara wabo Ewurazilizim there was a better kor asum no. Watere ebien ɔsi afi gbogbo meti ɔda asome. Mo de kan ɔsi wɔde gbogbo fom ɔda asome. Watere ebien afi gbogbo meti. Bo ya akopɔ ne tin so ɔna wɔpa tuntum so no. Wotere ye baba na wɔpa tuntum. Na mo wɔye gbogbo bo ya akopɔ ne tin o. Dia ɔwɔdo ɔwom ɔye asomdwe so. Na asomdwe so ɔhyɛ ase wɔ Adam na bredo. Nti ma na je kemo po so ho na wɔyɛ da bi atira wotere ye baba. Asomdwe so ɔhyɛ ase wɔ Adam na bredo. Abra Adam ɔpom Yakobon mo ato no wota asase de. Awoto da Yakobon ni fia odikan ɔwɔ hɔ anaga ɔwɔ maka. Eze Gabriel shall akwa wode wole ye wadna the onchin dan ho na onsa ba hotel bi Yakobon ho. Sade na ɔne Yakobon waye hwehwɛ amane fie da ada sabe bia we bezina chiri. So what about we will not on the operation? Said assassin, no, American, one part of the Yawoh. Also, you put a same job on another assassin of a one. I must say, a bit nature, we will not operation. Adam here, the regiment, yeah, Captain, Gribia. Gabriel Catch and I put a control, maybe by a punching at the other at the chin and the sun. A proper a punching at the other at the chin at the sun. And the son Chahu. Na otwa ho na odi Israel boniface efri Nyankopon ne chen otwa ho kopim bra abofo iba na obekire ne se Nyankopon se offer akomchi 40 days 40 nights na no oyeye no na bofo aye friend Gabriel oba na obeka kire ne se aboso ni Nyankopon se odene boni ache no osisa abre no Adam ebu kotoje edi ne muma bofo edi suma aboso ni Nyankopon na oyeye no the dikai okan ne se odida aboso ni Nyankopon ase na afesu odesumuno kokko ni Nyame Somafo se eno na ye de Adam ye ya ye osoro sum a eye asomdwe sum no na emom o kire se asomdwe sum no Nyankopon ne sum emu ahuro mienu no de eboni din de sum no na de di emu mabofom de sum no Etebra Abraham ba Yakobon na kasa na osuma Abraham ye kankama Genesis chapter 17 verse number 1 to 3. Na Abraham say ifi edokono akono no Ewuraze yi no kire Abraham na ose bede emi Yakobon tumfo na tumeyim na zemu na mbama mashem ada emi owontem na mbama adọ mbrodo na Abraham ze name bomfom na Yakobon ye ne kasa Esi Dabra Adam ye Abraham so oye Abraham wo mba ebien Ishmael no ye Isaac Wasaba ye Israel no ye Arabia Esi wana Abraham na sum all the basas no wo nyara wasum bisinde kokko ni Nyame Somafo se bra nana Abraham esane asase ne so no aboso ni Nyankopon ne kasaye na ono so osum aboso ni Nyankopon oma okinkanfo no kinkan sam no edimaye o Genesis akire yen se Nyankopon ni Abraham kasaye ono ne kasaye no Abraham de ne muma bobo form edisum aboso ni Nyankopon kokko ni Nyame Somafo se sa osum yi Abraham so ebeye na asase so na Abraham no ono so ba wo mamienu a omudin ni Ishmael na Isaac sa Ishmael na Isaac nso na omu eti anasa omu enya doma omu ewo kura ye frɛ no Arabia na Israel mu okoko ni Nyame Somafo se eti dom ye nu nyina ba ye omu nanasum a ojama wo mu eye Abraham sum a ojama ni ma Ishmael ni Isaac a omu lui esa eti kura ye frɛ omu Israel na Arabia no omu ebeye omu nanasum a omu di omu makofom edesum no kroko ni Nyame Somafo se sei na aboso ni Nyankopon ne suma
Odisani asase so no eti soro sum no na okire ese eyemienu de edi emu mabofom enu na Adam yeye de di kan na enu akire Abraham baaye no so Yakobone ne kasaye e ma no so yeye na oja ne de no edi ma ne mamienu aye Ishmael na Isaac a mo so anya kura ye frene Arabia na Israel esumi na omodidi so aye omonana ne so enti osoro dom no na osoro sum no na okroko ne Nyame Somafo a kire yemu no ase ebienu ye de yemu mabofom na de ye bo amen enti Ɔkrɔnkrɔnyi Muhammad won say ba sam na America odere ila wadni ha the way you think Arabia ko yim Israel ko yim hono Yakobon nsam de ka bra ho wo mo hwe Ɔkrɔnkrɔnyi Muhammad yemi shela de kan oba no so osumira Yakobon ma mo oye na gra du na kwewe opi Medina oba Maka na Yakobon api damada no oto osumiditi to se be no waya wo yim mo hwe wo yim di bela daro Ɔkrɔnkrɔnyi Muhammad yemi shela de kan Yakobon odisi na oba kama Quran chapter 5, verse number 3. This day I have perfected your religion for you and completed my favor to you. I have chosen Islam to be your faith. Ezramada nakasaramada. Ɔkrɔnkrɔnyi na yo udumudi na atom. Osuma ba ma ja atom. No osum de Islam asumde. Asumde de asumde so. Enti dine Islam no oyara be ne kasa. Ebe ya ha oni asumde so. Na isasiyu inchendo ho Yesu masam. Enti se da bayu zinu ho a. Enti Arabia ku ana Israel ku wo de ha. Ilaja na waba. Osanda ebo so no ha. Ilaja ku ho wotuntum Yakobon. Afi abaku na ke ku. Won so wo yin bokom. Enti Yesu mi na wo yin bokom. Amatu Genesis 39. Epi na wa mi na wo yin bokom. Kama bo Yesu wo yin bokom. Api bo ti we ani Ɔkrɔnkrɔnyi Muhammad ami shela Africa. Ena chara osum na wo yin bokom na ide. Osu Ɔkrɔnkrɔnyi na bredo. Osu Ɔkrɔnkrɔnyi ani Ɔkrɔnkrɔnyi o to Ɔkrɔnkrɔnyi na we na bredo. Ena wo yin bokom osi. Matthew chapter 26, verse number 39. Now, oko enyim kakra, na ozi name kobutuwi, na osor de. Matthew chapter 26, verse number 36 to 39. Now, Jesus yon pa baby a wafo kasemen, na osi nesu afone de. Homuntina ha ma monko, no monko sir. Na ofa Peter yin Zebede babe no ka no ho na no sha se hoy na obomi na ose won de mekra araho asha no doze ko ewu mu ho ntina ha na ho nyemman na okon enyim kakra na ozinayim ko butuwi na osor de ezo sai ka da man sami na kira akisa ko de won ka afa ya kana mo kra wo ya na mo kwada ana Yesu na kasa ba odan yebopo aba na so so ne Moses so na odan ba na won wan yebopo odan na so ba ya ka pa bi okware ensida obakan ko wan yebopo osi Ɔkrɔnkrɔnyi Muhammad ame shira Africa na bredo eno achira sa nto to so re baza ne laji iko na bon ofi laji no eti de bia yu so laji akon wo so na ntontom ena abopo na eto ko so wo so na wani yebopo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya so de nkyerɛkyerɛ na ma yɛn no kyerɛ nse suma yɛ di yɛn mu mabɔfom no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ no kyerɛ nse de di yɛn mu mabɔfom no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔse ɛno no
eno eye esurodom no omo a omo ye abofo ena etumfo no ena eye no naso de bo Nyankopon ni din anase ye tutum Nyankopon no eno eye Elijah fo no kwa ena eye enti osikomhyeni Muhammad Nyamisha nasum dwenka no ba saase ne so no ono ena obekire Arabia fo de yedi yemu mabofom de sum no ono no kire wo mudin a yedi frɛ no na obaye no na omudi omumuma ebofom na so na din no omunim enti komhyeni Muhammad bra ofri Medina eba Mecca no ena Nyankopon ema ne din no aye kikan no wo Quran mu edima yen se saada no wati osom no ho ede ama omo na wa ma ne din a ofanto so se ye friend Islam Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya said asiani asumjesum osi se omuka se din Islam enu Arabia fo no omukasa na emom ye di baye kasa mu a asiani asumjesum to si komhyeni Muhammad Nyamisha nasumjenka no ono na boso iri Nyankopon ema ne din no edan din na di edi kire no so musuma omu ya omudi omumu mabofo no ediani asumjesum anase din Islam Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say we no asikire wo ho anase nsam no emudo na so ntiase no eni ho ono ena wo da na di edi amayen osisa osomi Yesu ba ye eno ano ono so be ye osi asugjesuma de edi emu mabofom no komhyefo anase asomafo mo ba ye nyina no eno ano mo ye na every Yesu musu nyina Moses musu nyina bedru Yesu musu enoa anomu eyeye omo kinkanfo no kinkan sem no edima yen ewo Matthew brekwa kira yen se Yesu ba ye no ono nso odinemu mabebo fom edisum abosohini Nyankopon Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said the idea mu mabofom edisum Nyankopon no ewo titibre so eno ye de ama asomafo amu ba ye nyina ebedru Yesu so kodu komhyeni Muhammad Nyamisha nasumjenka no ne so no se komhyeni Muhammad Nyamisha nasumjenka no ono anotwa sa asumjesuma yedi emu mabofom no ono notwa atokra ono so ono ye komhyefo ni nyina no amawie ye ono notwa ato enti ono anotwa komhyefo ni nyina eto obia emma awoye komhyeni Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say na esuma sema ewo ho anase hinta sema ewo ho ne se sanya tumfo ni abofo ena omudi omumu abofo esom Nyankopon no saa na asurodom no bi so wo ho a omo etuntum Nyankopon omo ni Elijah fo no enti se de yetuntum Nyankopon eno beba asase so a disefri Elijah fo no mu ansana aba na wei na wiase eni hu nimdie no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say saa nimdie wei ena ni wiase fo mu enti ena wasane a o kyerɛkyerɛ yemu Sema bado. Some of them 1 year baby. Beza 1 year baby. Kabo pia 1 year baby. Na baya. Ja aya mada obi ani ho asawka. Eyi oslepi. Mo o de pete de. Nsube dwiase na api na kan na aba. E na ja ko was mara tontom. Na yemazili ho Arabia Israel we mo hwe. Enti bia what's the bia basa so no the to small but say you zero wa jatama no what as there ko Elijah maybe no wa that's what you want to api na kai na ba na maka cham obiara fi no bedi kai na chi ye the kai al ma ba ja mun ya fago the same sira ba be de oso gbo sira chance we gbedo agent na kwaso wo mini the main area of the people that were there. Yankopon Yapon. The way when the Osnapio Yankopon Osman. The way for the one sent to Muslim and the real super. Or Yanka Wasapo. Yasi Nada. Or Yan Shep and people about to do some as I know. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say na semneti inti bra ono sane asase isui sanka odidie titifo ni yeye a omudi omumu abofom no ana oba beto aso a anka ye ni hu nsem bia eka na so sansa ni die na odi baaye no eye soronko che die na omoye nti weti na ye nti ase emma asem ne so papa no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say Sana assemblity na obaye no so sense de odibaye no soronko che de omoye ne titi no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say no eho nimdie na odi maye no
no chire nse kroko ni nyame Somafo chire nse Yesu kan asem we se bra onu emmaye no na oba asase ne so no order na asem didi e dia ma omo no omo boni omo ye na asase su ayati se chense aya biesu boni na beda hopete ana abeda hopefe okroko ni nyame Somafo se Samre ya ono sasa ni asase so ni ye edi nkomo kire Nyankopon ni mu nimdie yi obi biara ono waye na adwen se onfa ne ho embera Nyankopon ni sum ne mu onji ndi se Nyame e na asuma no kokko ni Nyame Somafo se unam wiase ana unam wiase ni mokwa o se nye se Ghana nsam kwa no woka na emu wiase ni nyina asam na wodi maye ni pe biara onam wiase se siai a wonji ndi se Nyankopon e na asuma no na onfa ne ho su embera Nyankopon ni sum a odi aba ne din ni asumdie tuntum sum yi kokko ni Nyame Somafo se so onam wiase a ende na onam wiase kwa ati yaberoko gadum besra na namaka chaman aso ahwa na maka tawo ha na maka chira ho impebera mpire de wo ba ba she tuntum sum no so da wo ba na asodie sum oyotum asodie da ka se yotum so hu yima saba asodie sum no ma wo wonta wo yesu sum yaraba woni hia da bogo mobi dabi musule san ina adam ota adam nina oro fiudo opana asodie asa ya asodie e bo sum no ma ya asodie a te banya ahoma ko wadachi atimoda kokko ni Nyame Somafo ya se odinsem no ebesi ya na emom oka kire nse yen hye nso Nyamfa ye humbera Nyankopon ni suma ne dini asumdwe tonton sum ne mu na asumdwe na kasa kokko ni Nyame Somafo se eyetumi za tumi na odu humberemu a bonsa uti ase no kokko ni Nyame Somafo se de yehu na asase su yare a eta yesu yare a etiti yen yehu ne sa Osisum yare a odi bechi a onya yaresa no ebi entu yen odi uhura asumdwe tonton sum ne mu anasa asumdwe sum ne mu a afesu oguntema ye wu aye wu ne ntentem yimra ye bre so ye okokko ni Nyame Somafo se wo asumdwe sum ne mu a ebi entu na afesu musu ni osan a eta yesu anasa egu yesu da bia no kokko ni Nyame Somafo se sa ne ma nyina no emma oso na afei wesu na be kire se daachi wu a ubenya ahimamu akọ enti yemfa ye hu embewra asumdwe sum ne mu na yemfa engi ye hu free nyamaboni a wa asase so Abi announcement ohoni August eshidin obera mo mo na baba August eshidin yabaye akomezi ho adwuma yabaye akomezi amba na etifie asa amba wuti power from America sawo sana wa kasa baba ji wa akomezi Adon banyipa enda anaha otanaha to yesusum asampo enda anaha otanaha obibia wo jeshama wo sushama ahmo shama ahode shama enchine shama osho shama mapare yero damna me shama wa yero yesusum yarabazi ano yipa bebre wontumo abansan ko ha bera bra Etuantu so ya ma bonasu na oba yesusu yaraba wonte na ye papa sa bibi se mo dada oruti pi wo ta batanka de gobi si bira wo ka ya wo ke obi mo bonasu okwan mo opra wo sa kasa wo bonasu ya bi yaro ye no ado ni film wa akwana wa ka ka ye na etu ko ndam no saya obi mo na ko hospital But the grammar of who import the quality. They didn't snack answer. And yet, be better or yet. Oh, yeah, I don't want to tea, none of my abandon. Did it, but there was nothing at the farm. I can put a dive up a bedroom. Order me a car by a no one them. What could be? And maybe said, what rapper. Or be a man with a suit. I want to soon, nobody soon, get about one more than a dinner can see. Edun put out so. Dan me that was so. Ube gela. Ono nasim tea.
Epi moto a wala batsenka etsenka yi chere yede bi anyim na mwenye mohwe ye be sheze empre wa kopie oya mo na yabia oya na wo ho ya mso de ye bi bia ya mo bi tempo ni twa olotu no be fi wo mu ndina ma ka saka mo chima gaje okatu mozi makaji do wa oya odo wa chan the mezi no wo mu no to fi wo mu ezi bi a wo fi wo mu batsenka do wa ba na otwe na wa ato na wa fa wa ka ache hwe yo e bi ya no yo ezi mo do sa to abo esu dai wa bi ne fi sunsun bi ba wodo do obi na to ba ya wo hwe no wa mo da na wa ye wo da so abada ma na atro na mo so ma hwe da fi wa na wa ato ezi abomze sa je bosu sebira awara me ye bosu sebira awara ye na dom na adoso ebo saya makasa masa mota boso so ore ye mete sa ha fofo wa bo wa mo wase e pia bo mte a me mo butu kara ba ka ya mo bi mo do alira me ya dam sa dom ina mo bo kru oya gba ka sapa de mara wo be shidi na wo ya me ma so wa to o ye do ka ba no mo da ncha wase ha ya be no ya wa bo wa mo wase pia bo mte a na ba ya mo abu makaya eshanti makaya akra makaya damazi wobo tsa mara kaza obotuma amele wo sama sampo wo sama bra baba sada anza amu banyi pele bia sala na wa afobezi onye boje su aso enchen ahodin ahom daro ko from baby apam ye yiba ko da ho na hum no da tete bisa asa po ndimi ya no ada hospital ho the gas esiro wonyi mare ma doctor kunyi mare obo asa ni usiro ato na ho emba yipana mratu ko mu ono wo huda bro ibi ayi wo hu aso je kan amen da so do ba inde bi na obisa asa po kasa 15 minutes mpo ya do na ide from do abi wa kasa aka wa mu shama e tennis ora ho no ko 120 we plan for 120 and was it 120 but there are waters in share waters aso jira 150 do and she jira 90 do it is saying that to ko ba wa na wa aso be ka if you share ya apomozin e ma na na bo am kakada bi nsi ya sada nsi eshiri oberambra excuse me therapy now eat mama why be no ye sa so ma me ewu ko ewu ma ba ma yi obi ewu ewu da mu da wo se na wo hwane enti sa wo ye bu se pe ni ko wo tu ma hwema so ko ro wi pa wa za ka se fuju da ma wa ye na atu se tu ma ba den sa on sen tu ma ba abi na wa me na ye ma wo da ba no apom ti nya da za ko te shiri o da bra o te bi o da ya ye da he afi wo ko ho sogo ho ya le water ya bo ko ho next time you that mo ko bi ko ho ata ha wo ko na ibo ko won ye ready ye do mo do ma ka so won ko ma shira ya ko ya ba para ya du ada bas Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nkaebo a ɛwɔ hɔ na ɔde ma yɛ no zo ɔse afahyɛ ɛwɔ yɛ nim yi a ɛyɛ August conference yi yɛnyina yɛnyere yɛ ho si yɛbɛbɛ bi afahyɛ ne bɛhyɛ ase ɛwɔ 21st of August Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛnyere yɛ ho ne yɛmra na sɛnti a ɛsɛ yɛba ne sɛ ɔse afahyɛ wei ɔbɛyɛ apɔmuden de aka ho de ama yɛn na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ apɔmuden no ɛho hia nipa biara ɛyie na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔkyerɛ sɛ apɔmuden na ka ne hyehyɛ ne sɛ bosome nsia bi anase 6 months bia no ɛsɛ ɔyɛ ɛmfa ma yɛn nanso ɛsɛ ne sɛ ne nneɛma ti ne sɛ ne yɛho ɛdɔɔso ne nti no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ne nopo no ɛsɛ ɔkɔyɛ ma yɛn nanu ne bɛboa yɛn na sanka yɛbɛtumi aboaboa yɛn ho ano ɛmfa ne sɛ ashantifoɔ bɛboa mo ano sɛnea ɛtɔɛfoɔ aboa mo ano yɛbɛboa yɛn ano ne afrɛ no ɔbɛba na bronga hafofoɔ bɛboa mo ano ɔbɛba ɔno bɛtu kaaba
no abɛyɛ apɔmuden no de ama yɛn na ɛsan sɛ apɔmuden no ehu hia yɛ yie ɛno na ɛbɛboa yɛn ma yɛtumi atena asase no so Krɔnkrɔn ne Nyame soma wɔ sɛ nneɛma ɛboa ma yɛ apɔmuden esipi ɛna wɔabobɔ so de akyerɛ no ɔsɛ nipa yɛ widie mu no yɛ nya yɛ mogya wɔ mu yɛ nya nkyene yɛ nya nsuo saa na yɛ nya ɔhyew ɛwɔ yɛ widie no mu ɛna home a ɛwɔ yɛ mu ɔsɛ ne nyinaa no ɛboa ma yɛ apɔmuden esipi Krɔnkrɔn ne Nyame soma fɛ ɔsɛ apɔmuden ti ɛna sɛ bibi sunsun bi ɛwɔ yɛ mu na otu a bɔnsɛ nkyɛ na nipa no wayɛ mmerɛ ɔsɛ adwumadi a yɛbɛyɛ ne ha no mpo asi ha bebree ndɔm ɛkɔkyin baayɛ no bebree na ebinom ɔmo bɛtɔ hɔ na ɔmo frɛ no ɔmo sɛ nipa no da fam wayɛ mmerɛ na ɔka sɛ ɔmo ma ne nsuo no ɔmo ma ne nkyɛn bia ɛna ne ho tɔɔ no saa na ɔsɛ ebi si yɛ no ɔmo ambɔ na amaneɛ na ɔmo de no kɔ hospital ɔsɛ ɔno kura bisa saa dɛn na ɔmo amfa nipa no mma anaasɛ ɔmo ambɔ na amaneɛ Krɔnkrɔn ne Nyame soma fɔ sɛ ne nyinaa ne sɛ nnuro a yɛkyin kɔdii a ɛwɔ yɛ widie no mu no ɛno na sɛ ɛtu afiri yɛ mu a yɛbɛte nka saa te nka no na mmerɛ bi wɔ mmerɛ bi no mu no ɛma yɛ mmerɛ anaasɛ ɛma yɛ nipadua no ɛyɛ mmerɛ Krɔnkrɔn ne Nyame soma fɔ sɛ saa apɔmuden ehia ma yɛn na nkyɛn bia ana ɔmo frɛ ne sɛ ɛsumba bi ɛwɔ mankesim a nipa yi wayɛ mmerɛ wɔntumi nkasa ahome no ɛkɔ fam ɔmo de no kɔtu hospital ma doctor for de ɔmo ne ma ne sɛ ɔmo de oxygen besi ne so Krɔnkrɔn ne Nyame soma wɔ so ɔmo frɛ ne ka kyerɛ no ɔka sɛ ahome ne nhyɛ ma no ɔsi sɛ akyɛ 10 minutes ɛsɛ ohome na ɛso ɛti kɔ fam no ɛsɛ ɛhyɛ ma ɔsɛ doctor for de ɔmo ne ma ne sɛ nipa ne ahome no ɛkɔ fam nanso deɛ ma ahome ne ɛkɔ fam no deɛ ɔmo ani hu nimdeɛ bia Krɔnkrɔn ne Nyame soma fɔ sɛ sɛ na ɔma yɛ ti ase ne nipa nneɛma ɛma yɛ apɔmuden no mogya ɔse ɛwɔ mu bottle 7 saa na nsuo a ɛwɔ nipadua no mu so yɛ bottle 7 ɔse ahome no na hoɔden agyina 120 so ɔse ɔhyew a ɛwɔ nipadua no mu no agyina 150 so Krɔnkrɔn ne Nyame soma fɔ ɛbobɔ ne nyinaa kyerɛ na ɔse sɛ ɛso ɛɛti ba fam pɛ na kyerɛ sɛ nipadua no n'apɔmuden no ɛho bɛtɔ kyima anaasɛ ɛho bɛba haw Krɔnkrɔn ne Nyame soma sɛ wɔnti ɛna apɔmuden no ehia ma yɛn nyinaa ɛnti August afahyɛ yi a yɛba bɛyɛ obiara ɛnyere ne ho na ɔmmerɛ bi na yɛmbɛgye apɔmuden no na ɛno ɛna ɛbɛboa yɛn Krɔnkrɔn ne Nyame soma fɛ ɛde toa so ɛyɛ nkaebɔ no sɛ ɛhyɛ mu a yɛbɛyɛ ne ha no baabi a yɛbɛsa akɔ biom no ɛyɛ voter na voter no ɛyɛ huo ne yɛbɛkɔ enti anwunafo a ɔmo wɔ som no mu ɔmo akasa ɛnto ɔmo nan na ɔmo mmerɛ anim na ɔmo bɛkyerɛ kwan a yɛbɛfa so ɛde akɔpie mu ɛwɔ ho anaa voter Krɔnkrɔn ne Nyame soma wɔ sɛ hɔ ɛna dwumadie no ɛbɛkɔ akɔpie ebiom a yɛbɛyɛ no ɛhɔ ɛne yɛbɛkɔ Ashanti region ɔwɔ yi bi wɔ ɔyɛ Ashanti region ko asa ɔbɛyɛ na wabɛyɛ nti wɔbu onye egu dabi mmemme ndị na ọbɛyɛ nzɔmba a waba ha no wɔahyɛ no so na wɔka nkyerɛ kaako no na mmemme no odu a wɔkɔ nka yɛ nsa mmemme no ɔbɛba nsa na kòsɛ na abɛnti ɔwɔde yɛ bɛn kaa yɛ kaa. Krɔnkrɔn ne Nyame soma fa sɛ nkaebɔ biom a ɛwɔ hɔ ne sɛ Ashanti region ɔmo kɔ a ɔmo wɔ yie bi ɛwɔ hɔ na ɔka kyerɛ yɛn ma yɛanyɛ yɛ adwene sɛ yɛn a yɛaba ha no yɛbɛbu yɛn ani ato so a yɛkɔ a yɛnkɔ ɔsɛ yɛkɔ a yɛnkɔ kae ɔmo wɔ hɔ no san sɛ ɛyɛ no ɛyɛ memene da a ɛwɔ yɛn anim yi nti ɔmo nkɔ ka nkyerɛ dɔm a ɛwɔ hɔ no na ɔmo nka mbom na ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔyɛ ɛyɛ no fɛfɛɛfɛ. Krɔnkrɔn ne Nyame soma fɛ sɛ ɔde nkyerɛkyerɛ ne bɛsi ha na mmom ɔbɛma yɛn tumi mpaebɔ anwummere na ansa na no yɛbɛbɔ afɔreɛ ansa na ɔde tumi mpaebɔ no atoa so de ama yɛn. Rabbi ɔyɛ kɛse Rabbi ɔyɛ kɛse sɛdeɛ Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame soma fɛ aka no yɛbɛgye afɔrebɔ kakra bibia na yɛde tumi mpaebɔ no asɔ so na yɛde bibia wie Rabbi ɔyɛ kɛse ɛyɛ takwa around the hase yɛwɔ branches ni